Sawonga oni enidaso no na moma ye maye ti so efise yenim se yendima fotias onga wawu awurade mu wo onyankopon sem na ya bi renka won efise insane awufo a owu awurade mu efi pempen yikoi honhom ne se you Obaapain everyone bremu na wuruma iwo wachi na bia owone ho anidaso yi no tew ne ho na wanya atenefo sori mu chefa na itaye nyira se ekopie Kristo atemu agba anim ho na obia nyane a onam ni nipadua so ye papa o woniu Senia oye no enti moma yenwa akonom proe a ewo wiase na moma yempe ade baako a ehia nia eye no na onye yensem moma yenku gidi kopa no nsodan kwa obodin frɛ yen no emu moma yenya se nkwa nokwafo a ohwe won wura kwan daa na moma yen nantew han no mu ntie enokre no na yemfa so entew yen ho kra aso timfo nyankopon obade na befra ya mami Obaapain Christina Brago afi nkwamu nti ya de ne honam no masase ya kate doti enkodoti mu futuman konfutulo na enso nkoso yani da nyankopon mo do mu a etu etwada no so Ewurade Yesu Kristo. Amen. Amen. Obiara otiase na ojimedi no onguda. Amen. Amen. Onse no mse nanti ye why? Asopa. Enkwada no oza ma me nanti ye. Enkwada no se oni nyame nko asumbe mu. Aha. This one from Enquadano, Mammy. Yenso na yende kwa montraso na yende abotwa sekase na tuyi Amiga sobe na tuyi Obaapain Christina Brago na tuyi Obaapain Christina Jenimaya ma busuani bako enyina busuani miensa ni nyina namu na onase empese nchichemu ba Pampama ebusuana mu asuna busuana mu ekona ebusuana mu ede aseda kese ma otwede ampon ese Ewurade na ya me yehu de yehu yi aseda akosoma ekoma yem papa no masofo mienu efi bra ebusuan yi ye nuanom ye maame ya dofo yi etwa wo mane tombe kunso yi asafu yi enya ayemu kura enedai aparma sofo mienu omo asafu mpanifo na omo asafu menyina abeboa yen abegya yen
na ya kra ya de hia de ya ka se papa nyame o nhira mo ahode bi amahwe bi awurade otumi ade nyina enhyama na mu Yesu di mu amen Amen. Ya de mami Joyce Obaapain amwanima ekra hye onyame dom ne nsa mami Obaapain Christina Brago ya de okra hye onyame dom ne nsa Obaapain Christina Jenima ya de okra ne hye onyame dom ne nsa monanti ye mo de ma wie kopa no ma wie mrika ne tu gidi ne nso maso asie ya wani da so se abotre no mo nsabeka onyame mammo ne nsa nifa ho ba bi tena ko si da totrobento no be hyen ye no nyina be hye mo paradise ho ye beto hozia na hye otumfo nyankopon di anunyam afi abusuafo onyame nkrofo ajamfo monso ye de mo hye otumfo nyankopon ne nsam sara monko onyame asomdwe mu asomdwe nyankopon ne nsiesie mo pema nyima pa nyina ono amama hu amane kakra no onsiesie mo pe onhye mo den amama sentim amama nyina so ono ena tumi ewo ne dada amen amen Asumbe muna mekoma koda na madapreku madapreku asumbe muna mekoma koda na madapreku madapreku obiada nyato esumatu ejumesi mirikoma koda asumbe muna mekoma koda na madapreku madapreku Meko makoda na madapreku Shiren sumlumu mami Shiren sumlumu mami Shiren sumlumu mami Shiren sumlumu mami Na unyami uto Na utumi mami tra ojojo Asumbe muna Meko makoda na madapreku Madapreku Asumbe muna Meko makoda na madapreku asafo no nso ya da busua miense na nyina ase mama asoro ne ye ne bibia aya asomdwe ne nkunimdie onyame nhira mo okena ye hwe nim se ye no nyina be hye mu asoro da mu ho ya da nyame ase na afi ya twum ahye otumfo nyankopon sa na aka o manim yi a mame Joyce mame Christina fo mienu enka mo ho yi motimi atrase na mo de mo ho ahye otumfo nyankopon ne nsem awurade wo nkyere mo nyina amen amen mo amoye ho adwuma na afi obati Vamos